asibi de fia won wo de enkokodo na enu adua kokko bi sala bi ene nyaado no ho nkonoba ne nya kakra ntubotom ne fo ne to aba so menya krache yesu bo aka brikito bi enwura bone e be fra asase mu enwura bone ne na wasase so ene yakọ ne ba papa yango wose na enko na ka kire ne se ene enko na ka kire owura ne sesai ene o pese yenko bobo no ana enti owura ademone ene yesere wa ma yenko enwura mo ne yenko yi ademone nyina fi asase anye sa e be se owura papa na ogu ye no ene so se da bi ene ka se da bi anye sa o be bobo ewura bone no ano se me ka chemu sesisia se monko na mo kotutu nwura bone ne nyina mfiri mu ahon anye sa media papa na migu ye no mo be de mo betu afra se na matu awie ne bi afra na mo betu media papa na ede ade afra do mani mienu nyina emomunyini enti mummani momunyini ko si twabre aha na ebede no mummani momunyini hiri baba sokoto papa shuri baba mummani nyina momunyini na twabre no duru ha eni ebe huniye ne die no eye papa eno obi asa ne die ye ena betekisa chachi die ye Pentecost so se me die ye Roma se me die ye yenya su gum India fortune yegugum bani kuto ya yenwura pane me so be koso de fie kura mpo no be koso de fie kura no obi kuta ma be sensia ebi kuta mema be sanson oba bi kan wasi wodi mi na mi kutanum enti mi hwede na dwen ye na ma wa no enti edu no pa okoyo wa no okogi 500,000 na okogi 2 million na okogi 3 million dua enwura pane momani momunyi na twabra ni duru ha wose momani mienu nyina momunyi enkosi twabre no na twabre no mu no ene meka kire twafo no se momobo ewura bone no ano nkane na mo nkekire no afiefi ema onko hyewo safoti twabre ni duru ha ene meka kire abofo ne se momobo enwura bone na no na mo nchichi na akuaku mo fa nwu akuaku na mo wi a mo fa janya den enhye oni pa besho wasasi so oni pa besho wasasi so wo be bomu na wafira na wayini die wom o be bomu na wafira yini die wom mesi oni pa besho wasasi so oni pa besho wasasi so wo be bomu na wafira na wayini die wom o be bomu na wafira na wayini die wom wo kache twafo ne se mumani nyina mumunyi na twabra ni duru ha mema maboa enwura boni na no kane abonefo no na medical mo mayi wo first one na medical di jana hyiwom enti mumani munyini kwajo kwa me akosua abena ota asema nyame ka fa me no mi no wasi ye mani munyini hiri baba ni nyina sokoto baba ni nyina no ya mani nyina munyini na twabra no duru ha na bobo bone no no kane na obaboa bone na no nkane na macheche na afiefi na wacheche no waye na kuaku no odija edan odija to machine no yenye braso ewoja wose na wie no de na ade papa ne de mebobo ano agugu momo ano nkogu masanso mfa gugu mensani faso sadi yesu ti ajani nsani faso no eho na ade papa no mfa gugu na mu de bone de momo ano na mfa janya de anhye no abayifo no mu tu wie nkofo manam ne de momo ma no mfa janya de anhye wo onipa ma ekum nipa ma eno no omoka abranje bi oka wokala omu yi bai omu kuna pa ni mu ya kunu ma pa ni mu ayi ne kona na nyina de ko e de ko toka na emusumutum no mo gas gugum menyama de mami be suamenti wo gbi ay kojo mama fo ka manum ho ha enipa nim ne yeba bibibo menya branchi a wote benka sakrawadwe o sa hwa eye nipa dwen se Yesu oma enti awiase ni akoduria kakakire bi ni Yesu abenti onipa huni sa bre kwa obi didi nua kwaji sikaduro obi didi nua kwaji sikaduro hadi na batoto kas yitimo den ade wonu se sika no nyame bi anim ntino ti wode bobra pane ko fo yirenum ko fo kunum yese sawom yes akakakire bi ni Yesu aba edi se menu mi eni ye nwura bone dia
ɛne yɛka hu sɛ ɔborɔnsam gye mu no ɛhɔ na meno mmienu yɛkorɔ agye sɛ yɛsakra yɛadwen nti wɔse mma no mu nyi papa yɛnkɔ ɛhɔ no Matthew 13 no kan 36 to 43 no ma me yɛtoa so Matthew asɛmpɛti du miɛnsa nkyɛma aduasa nsia ɛkorɔ no atifi asɛm wɔ se awie ne nwura no ho bɛ no ho asɛkyerɛ so ho afei na wɔbɛkyerɛ nwura no ase obi gu nwura papa no na obi so kɔgu bɔne afra mu no afei na wɔbɛkyerɛ ase yɛnkɔ wɔ se no ogya nkurɔfoɔ akuakuo no kwan no safo tie na afei nipa no akyere so de wɔwie na wɔn wɔn kasa wie no ɛna wɔgya wɔn kwan no ɛna Yesu bɛɛ fie kɔ na nasuafoɔ no ba ne nkyɛn bɛkan sɛ nti ɛbrɛ wɔn nko kɔ fie ɔkɔtena aseɛ no agya wɔn homee no ɛna asuafoɔ no ɛkɔɔ ne nkyɛn ɛna wɔn nyini di nkɔmɔ na wɔn ka kyerɛ Yesu sɛsɛyi kyerɛn afuo no mu ɛne ewura bɔne no ho bɛ no ase owura da biara wo kasa wɔ mebuom yɛne wo nam yɛn mebuo no wo kasa yɛn nti wo si ogufuo bi kogu aba na ɔkɔdaeɛ no obi bɛgu nwura bɔne afra mu na ɛnyinyini no ne nkoa ne kɔɛ no ɔmo ka sɛ ɔmo tutu bɔne no mfiri mu na nka papa wɔsi daabi momma ne mmom nyine twabere no du hɔ a yɛn saa asɛm wo no yɛnte aseɛ nti kyerɛ aseɛ yɛnkɔ na obua se wɔn sɛ ɛne Yesu ka kyerɛ wɔn sɛ sɛi nea ogu abapa no ne onipa ba no safo tie nea ogu abapa no ɔno ne Yesu no agu abapa wɔ asase wei so na ɛnsa no mufoɔ yi mu firi he lasafoɔ yi ɔmo firi he winfoɔ yi ɔmo firi he kɔnkɔnsafoɔ yi efiri he abɔhyinfoɔ yi efiri he adutufoɔ yi efiri he mogyakagufoɔ yi efiri he Yesu busa me no mmienu ha enipa bɛbrɛ wɔ asase wei so dodo na ogu papa no ɔno ne Yesu wɔde nipa papa na ebedua asase wei so ɛnso ne nipa bɔne nkɔ na ebu asase wei so yankɔ wɔsɛ na afuo no ne wiase afuo no yɛka ho asɛm no ɛno ne ewiase yɛnkɔ yi na abapa no ne ahenni no ma ɛna abapa no ɛne ne ɔmo a ɛne bire yi ɔmo afa Yesu yie wɔka ma ɔmo mmuaw ɔmo di nokorɛ wotimi sɛ nokorɛ na ɔmo nam so adeɛ bi na ɔmo yɛ bi ayɛ ade tene ɛne ɔmo no a Yesu ebedua ɔmo no ebini ɛnyame no mmienu a yɛgye brabo yɛgye brabo pa yɛhwɛ nipa nim mimahu bi papa hwɛ wo ka sɛm bia na sɛ sika piepie mu a ho yɛhwɛ wo a woni bi yɛhwɛ nim dabi nipa no maako na ɔmo di nyamesuro ɛde kasɛm saa nipa no maako na ɔmo di nyamesuro ɛde kasɛm na me nea ewiase ne kora yɛde kɔ na yɛnua no Pentecostfoɔ ɔmo to nwom bi wɔ se ɛdeɛ bɛ na menya na sɛ mi wɔ wiase agyapade nyina na sɛ mi wɔ wiase sika mpempem nyina na mehwere me kra ɛdeɛ bɛ na menya ɛdeɛ bɛ na menya na sɛ mi wɔ wiase agyapade nyina na sɛ mi wɔ wiase sika mpempem nyina na mehwere me kra ɛdeɛ bɛ na menya nti wa nananom ahyia so ɔmo to yɛ moto wɔtutu ntɔmɛ nyinaa guo na asase no wɔfa no nyinaa na wɔde akɔkɔ to yɛgyama nti wopɛ ɛyɛ wo dɛ ho ɛno na adi o na wonnim wɔkyena daakye ewiase ne akɔdure yi akakra bi ne Yesu bɛyi ɛna ewiase nyina esu wɔhia nti wɔahokyere nti ewiase nipa nyina esu aka bam no so ne Yesu papa yɛnkɔ wɔsɛ abapa no ne ahenni no ma ana abapa no ɔmo ne ahenni ne ma Yesu ne ma no ne wura no ne bɔne no ma ewura bɔne no ɛne ɔbronsa ma ewura bɔne no ɛne ɔbronsa ma yɛnya yɛfa wiase aboyɛbɔ yɛnya nam ɛkwan tene so na kwan bɔne ne nam so yɛde yɛnuanom yɛsisisi yɛnuanom yɛtotototo nkurɔfoɔ yerenom mɔnaa yɛdwadwa nkurɔfoɔ yerenom minua ba yɛnam abosom so yɛtu nuno nkurɔfoɔ gyapadeɛ yɛagyea wobɛkɔ ahemfie hɔ koraa no ahemfie hɔ obi akɔnwane akye mɛsɛ wobɛduru ahemfie hɔ no obi akɔnwa yɛagye yɛkɔtua brabo ne yɛagya akɔnwa no ma no na wɔte so ne ti konto ne wɔte so mmerɛko a akɔnwa no kɔ wɔne mu abakɔ asɛm biaa ewiase ne yɛkɔ ne sɛi nwurabɔne na bi ne o sɛ nokorɛ yɛse yɛnka no yɛnyina ɛkɔ bronsam gye mu agye sɛ yɛsakra yɛadwen na yɛka bronsam gye mu a nipa firi sɛ ɛte sɛ agya no a ɛma so no ɔmo no aduane ebi atu ahyɛ mu no ɛnyɛ saa o
onyame se masiesie eja pa no de amede obronsam ne abonefo nyakokum papa yenko wo so otamfo ogu no ne obronsam wotamfo ogu nwura bone no ono ni setan ne twabre no wiase wie ene twabre nso no ene abofo a ombe yi enwura bone adipa bone efi asase we so ne twafo nso ne obofo safoti twafo no ono ne bofo enti wonya de papa na woji obi kun ya kan wo si wundie enti bofo ne ba wontwa wo wala ankasa konwa anya wodia na wakotua brabo ni agya ma wona wako beni akodi edu na wuti konto na wonwa je pepe bia enti da che babwa da bida onia bibi bo asem kesi ebesia na franka siso o mantemu a wochi no woni ni pa nyina ya aka no kure nso wonsa nyina so wo so de woti don kan na wona osia Sunday woni mi se ye de sa na ko heaven ye de akoma papa ade papa abotre ene adwempa ne ko heaven ti mesem na bwo wo fo ni betwa nwura bone na ebe ya wura ho se papa yanko ntemadu anan no wo se enti sene obobo ewura no ano na odi eja hye no no sa ara na ebe ya wiase wieye safoti wo baka che bofo ni se mo bo nwura bone no onu mo hyewi mo dwenkrofo yerenom mo efenkrofo kunum omo ye niam bia enter no muni ka mo abu asafo ni nyina no na mo fam kogo brensam gyenim mini asa wutie yetie pa onkwase ye baye na wodie wo dade baya na wodie wosi bibia ntimi no mini aba se wutie nyame asem anopai bibi besi o bibi besi ti nyame asem na aboa o fa nyame ye na aboa o bibi be wiase Yesu abesensen wie mpa wie akaba mo no soro efise nanu kuri ni asase so dabi anani panu enipa wonu ni enipa anka obewura sori fie kwa ayaka nkwa mesi ene obewura sori fie kwa no ayaka nkwa safati bofo ni beyi enima boni ne fi asase we so daache no ebeyedwe daache no ayosunda daache no ayawre hoda mini a otimi nkai anani nkwa jedawo anani odum bro aso na esu so ni panim me say ana so na ho so no eni panim ani nyina mane kere branfo obi asini kwa so papa yenko ntemadu anan ba ko no wo se onipa ba no besoma na bofo na wababobo hintidua ne won a wodi ensamone nyina ano afi ahenie no safoti onyame be ya bonifo nyina fi na ahenie no obi a waju obi ku wanka ho wa wade ya nya ho ade wanka ho wa waju obi akonwa transo wanka ho wa mo transe mo se mudia mo ajeje bra mo nka no kora wanka ho wo so yesi kwachi onipa ba onipa no boni e wo ye mo no onka ho wa kototora no okoto ho ne wonya akwara da to no so ne ya bua na tan e se wonyo won fisika ma wanya sika monti no no am ye dina koto afiase wo onka hinie ne ma no ha mo jinno ya banyu nya no monka ho munya mu kobru sebjem ha dacho obronsam wo kuta members rodo hai bibi ba enjohu sisi Nyankopon wo fi asase we so eni nyame woni ba bia ye fa na won fie ha ye bompa ye won tie efisa ye yanka saponi ye se ye som nyame kura pono yanka se ye tita so na mo kura pono yanka yanko papa wose na ode won agogu ojafunu num safoti ade boni no abunu samma no obi a wanya de nyame pa bia no odo mu nya gogu ojafunu num wose ho na osu ene esetwe enti daachi no enipa besu aje pwe me hu yanko me samala me hu yanja basenko ha enani gwaje do ena so na si osu enipa nim ena Kristofo ya ye di boni wie ni ekodi boni wie ni abeta so na mo suri ba Onyankopon ne mboni a chen ha oboa ka bebi afihwe ase ka bebi afidi kwankwansa wodi kwankwansa mo wanu cheche chafi wanu kratweba wusia so na o so na ofa babro wo so ye gura papa oboa ututu na nan mo shetugu wusi ye gura papa oboa wa unya no krakwa so ho oboa enipa bewu na nipa yakra yira papa hona sia yenko last one mama anya yenko wose ena atrenefo no ebe hye se owia na henie no mu ebe ye fekeke
wo betu ani no a wo degye mu a wo brɛ no wo be hu onipa wo ya ade yete no na baabi a wo no ho hyerɛn ɛkya awia onipa wo mpe wo na apɛdan wo se ne wo so no ma wonti Bible said wo so no kwadwo ya akosia kwame why was on say was often from wonti no sika kakra bia wo penti no omfa no okra kwan so Bible said was so wonti de honhom no e kasa kire asafo mai eni pempe nyame asam ya kwa di sam adi sam eti nkron eyi ba ko besi dumienu no ene yansam ya de ba kakra bi na wo de ye kan memfa wo ye nwura bone hwa wangasa ba bia ahomachi ko da akura no obi ku an wo je no wo ye nwura bone emo bi nka je se wo ye nwura bone ene na nse ya ne hu se wonyam a wo yefun no abasoro wakoto bet kese pa dia boso no wo pese ni pe nyine hu se wo yefun na sense wo ya to achene o de last bi asubu abola so obi ko yi nyin se tokene na wo ko hwa akola woda wo a wo keka mu impete tutu nani impete tutu akola nani ena akola ne da ho ena wo sum awurade me maami ayi mi o osako fofura bo mami pape yankopo esi surodi no abone mu aso no awusu nti mema enti mo nsakra manua me bu ba kire mo me ka no kra kire mo enti mo fanya hwe enti mu yenwura bone akoda buru nsam gem na bra mo ho amenwine mu nyina no manwene mo kwa mini abra nti asemi ni o Bible said waso no onti de honhom no ekasa chasafo no yankwae Yohana di isem no eti nkron eyimba ko besi dumie no ma yensente nyame asem ya kan di isem ngoma no eti ye nkron ni ebesie ba ko ekosi dumie ni ebesie ni ebaba na ebaba to me no mienu no ma me no mienu yentie atifi asem se trobento a etoso num trobento a etoso num no ya no so be dan ebe hyan trobento a etoso num no ya no so be dan ebe hyan yanko wose no bofo otoso enum no ehyene safoti bofo otoso num no ono so ba be sinsen wiem no ono so ahyɛ na bɛn no pa na ye ka hey sabra no na samasi sabra ni ba ifo ntimi ntu da bi kwa ma ntimi nkɔ kwa man untimi nkɔ burukuso untimi nkɔ beni ha banse na da wase no oba koma ko enko se hwe anya juma bofo no be sha toto bento no papa yanko wose na mehu ensoma bi a efi esoro se ato asase so safoti bofo no hyenya Bible say Yohana say mehu se ensonoma bi efiri soro eba beto asase ya onyame abɔ me no mi na begusu a ayekuta dwenbɔni so wose no di ebun ebura no safen e man safoti bofo oba no onyame di ebun ebura no safen be dan ebekuta no safoa yanko na obie ebun ebura no ano safoti bofo na oba no baabi a ewisie ebura esafoa ne de ama no enti onya de si ani no oge twera ewisie be fa sase so nyina eya wonya wo mprechi akoda eya wo kotara kotwo akodi ensemhu ha eya ya so ma se kwachi obi bra ho ne wonya wo da to no so nipa be ye mobose eya wo so la kuofum eya wo so la kuofum ho akotutu nananem hia tuagu eya wo so la homache ho akosisa nkofo koko eya wo so de ho akobu nkofo dani akowia wonnim ne yeba daachi wo obi a ne bone we ye bia no ekoya de so aso ano yanko wose no obie ebu ebura no Bible say bofo no bebue ebu ebura no safo no obebua no de wisie a te se ofron no kasie mu ewisie fi ebura no mu na owia ne ahum eduresum safoti wonya ne sie ni no obunya ebue se twira ewisie be fa sase so nyina uhuru kwai wo se wo hyedam a uhuru kwan wo pie so no owia ne ahum na bedurusum Bible say wo wia ane ahum ebedurusum bosome mpai wo wie mpie hey ebura no mu wisie nti ebura no mu wisie no a be fa sase wo nyina so nti no kwadwe kwamie bibi bo asofo yanka no kure asofo ye de ya kwa chanjaje no ya jaje nsolem yangasa edue employer de ni so de ana Bible ne kan no ye hunu nyi o ye kokoyi akosua de atisa asori ya sense nipa wo
na say ada bi okofo obi yire e obanchi ase na ebere woni oni pare da obanchi na se nyana enuma no esu se omo ba na omo kan boko omo kan boko na omo dia obi koye abone ya na ono akotem bi no ma sense nipa no oni pa baji edi ni wawo oni pa baji edi ni wawo oni pa baji edi ni ya inde fe oni pa baji edi ni wawo oni pa baji edi ni wawo oni pa baji edi ni ya inde fe amara me huni yanjo me hu yanja besenko Misamara me huni yancho, me hu yancha besi, me huni yancha besi, me huni yancho abe, me hu yancha besinko. Misamara mi ye susun kununkure, mi ye laisi mi ye sus. Ewuladi nuwe busala ya ba ne bele me nyamawa. Mi ye konkron na fenu obi su ko fenu nya so mi yankwa yankwashi. Ni ewie enkodi nse hu. Obi we won konkron no afenu obi kofre obi se yankwa nkobu obi dane kwasa na manyina nko ewi ase da che be yedwe bofo ne bebue abu ba bia ewisie ewo no obebue na ewisie afa wiase afa na nyina bosum mpie owie mpie saada no da ne be yedwe da ne be so osuda ya ka wonya ni pase aboa eni pa jimi ko wo de jimi ko Twempena and obi otogbo ase abonye mo se twempena ya twempena we nya ni pa fa ha bibi body dwana jo kira nkwa o ma mpare nyimi nyu onu kokobu na tan kwa to timi message agent timi nyu o kokobu na tan onu kwa wani asem ya da chiko no trouble we da jaji bi kan wa se ene man kwase afo ya o ma se sei me se makotra kotra me de no kwani beju a me na nya sika na me makotra bochiri jaji wakasa papa onyame ho mobo onyame wo hu mobo woni ngofo ma hu ne beko e ma kwa buluchira hu da cho be fe wo be su se mama yanko wo se ene mode bi fi wisie mu e ba asase ti ha babu se e wisie ni ba be fa asase we nyina so enti onyame asoma emuo bi be ba asase we so emuo ne ba menu mienu ba aposifo asaposifo mutie ye no na aposifo sisi amoni ye de ba mo nya asha mo nsa mo fa ne kwa so na da cha bo mo me na adamu mamu hwe nipa nim so odi fu kwa hye ni skati ne koto afiase a toto kata kakra e chire ni mu nyina a odi fu kwa hye menya boni bia na ade meko ewie ni asam Joseph ebe ya de tu afiase no onyankopon hu se onya boni bia onyankopon ko yi ni afiase na ewie ni asam tutu se sama me no obenya ni free onya ni hise yanko wo se na mode bi fi wisie mu ba babu si wo bia bua na no wisie ni be fa sase nyina so no mode bia bi fi wisie nim e be ba sase we so na mom tumi se akaka ntwere tumi safotie mo na omo ba sase we so no onyame be yi owuo afira sase we so abosumi num tiasa me kanu onyame be yi owuo afira sase we so abosumi num enti wisie ni be fa sase we nyina so na mo na afema ba asase we so emo no eba menu mienu pa kwadwa wo twempire nyana na nsanko na akwasha wo yire kawa ene wo yi kawa na atoche na oda ba fufu achi wo ena so humu sa wo o be fedachi ma mu oku amo twempiran titi we dwanifo no bebi do mko fa niam bebi do mpena ho rata he wo ya ba ma na se wo yire na se wo yire mu ade a wo mpena titi wo abama he pani mu oda no fa dwanifo na sa obi a ba bi obekọ bia ne da ti aba ba ku fresu bo no kwa wo se awura me no beda wo se papa me makwan ha na ti se wo se a omo mba ma fo mu nyina no me no mu nyina da eti se esi won ho a wada yom wada sopra eni pa kan ne da ji o ha eni pa kan dia bo sa mu yi ba me no mienu nyina ba enti sa sofo no nka nche mo so na mu a yesi aso na mu na ho santai wo na wo ko so aboshi no kutawo wa woju obi ajapade no kutawo wa wo nka no kure no kutawo obewura koto ho da je bedwe obewura parliament ho ugo na muso obo nka no kura okuta bu kwawo yankwa papa wo se na o ka kire won se wo nyame ama emwo ne oda enti wo ka kire emwo ne se onka asase so ewura ana dua muno bia ana se ahaban biara amwoi
me na me so mama mo oda sasa asenso na mo ko no a mo ko pio no momfama no nka bode momfama no nka abamo momfama no nka enwura biada eduamu biada momfama no nka wiase ade bia agi onipa woni onyankopon nso ano wo ne mama so nko enti agisi onipa woni nyankopon nso ano e wo ne mama so woni se empirempiri ya ma no kasai se wukura wutie mi wo yade pa onyame de cross ato mama so sa wo baifu anase obi a wokom bia no wo hu nyame nipa wo hu no nyame ma ne ba bia cross e da ne mama so enti ammo no mo ba asase we so no onyame ma mo ne wo da se enipa cross da ne mama so no momfa mano nka no momfa mo nsa nka no jo agi se nipa wodi boni a cross bia ne mama so jo ana mo no mo moja abosom inum hey sa foti yetie o sa akwara ne wo hye no papa na wodi akwara ne ma no anya ne ba o ukodi be hye no na so wo yesa akwara ne nya ne je no wodi ne kwawaju agya ababa ne semti no wafa ne saa wafa ne saa bibibo wona nka sa akwara na woni ne papa kura twe manso no ne papa mu yenum abo no e ba me no mu yenu ba en plafoi abo ne bo akronfo a mububu krofo dani mu a muti wi camp mu shi wi mu si bibia ntimo wu siki wi camp ona bo ne santan ha raje bedwe dano a mudi asem na wodi ode kwa wajiji kakra sho botom be 20 million wasa twotwo nsem akasi kotu abo ne santan na de fine e fine na befa ya wasone amo na abo ne pia so ne bo wo nyina no yen kan che nipa sese na eba dabi mesi wo num nyina no yen kan che nipa sese na eba na adifuo ya shankom obakwa brochire obedi ha akosia odu abrochire odu hawi woni pa na nkose mu kwa no wata obi ko wo da kwa brochire woni pa na nkose mu kwa no wakwaso bo hye ba 7 wo da kwa brochire meni aba yen kan kran che nipa bibibo papa yanko wase wo ma won kwan se wonkum babu no ama emo na omo bahai menu mienu wasase we so no onyame amo mo kwan se mo nkum nipa bia mo ha wo ma bosominum won titi nipa ma omo fa nyame asem no wo mu no mo moja no mo nya mo yakayaka de omo titi omo bosominum oni pa besho wasasi so oni pa besho wasasi so wo be bomu ne wafira na waye ne diewom o be bomu ne wafira na waye ne diewom meshi oni pa besho wasasi so oni pa besho wasasi so wo be bomu ne wafira na waye ne diewom o be bomu ne wafira na waye ni diewo mesi wo be bomu ne wafira na waye ni diewo o be bomu ne wafira na waye ni diewo mesi wo ne pa besho wasasi so wo ne pa besho wasasi so wo be bomu ne wafira na waye ni diewo ha be bomu ne wafira na waye ni diewo obi kwa na sama wo kan se me na ma sasa me famisi kan koto collection usika no ihe yakopon sika na nipa na edie ne bi nyame adwuma enti wono asem kwa aka nyame fa bɔ ne nkyɛw da ba no yakɔ so ndam a yesu asoma na bɔfo sɛ momra magi aforebɔde ne bi nyame adwuma ne yɛde yɛ enti wo kasa yi hwɛ ka yɛni ma ho kristofo ke yɛmfe ya hunyade nyina mo nyame adwuma ne nyame adwuma nkɔ so sa ene obi apɛso yɛ yi eniama na wɔbɔ tutu a no ho da si wɔ no obe hu anabo ne kuta mu kwiaw meni aba me say bang dan ye ko bu bang yani asesa ho sika nyare ko obe hu no kronfo no ko fa lawyer kronfo no ko bia ban sika no ono ko wi obi sika no no ono ko fa lawyer na lawyer so be twitwaje no ni ye ja no no ko free obe hu awo lawyer na bo ne kuta mu kwiaw jaja wudi asaba wudi konto pada shede kutabu kwiaw
wona wo kodia danse na wo no kwan wakata so no na abone kuta mu kua wo montitie nipa ma abonefo no montitie o mabosumi num awa sase we so wiase fa na nyina mo ne ba wo se mo nkwanse ma onkuwon Bible say ma mo ne kwanse mo nku nipa bia mo ha mabosumi num na wo ha te se akaka ntwere awaka obi de Bible say enwo no omo ha no oma no ya no te se abo ne ye from scorpion no se bia kawa ne ya no sa na enwo no oma no poison no etie wo se enanemu no Bible say sabla no odi baba hwi owo sabla no oni pa be dwena kwaso ndem okromfo ba kwura so ndem judge ba kwura so ndem o vidini ba kwura so ndem awurade humobo famboni chemio awurade wo podi kemewu akamepe na so rinya Bible say meyi wo wu afiri asase we so sabra no onyame be yi wo wu afiri asase we so abosumi num na abonefo yenyire yi was no bepe so obewuo Bible say wonipa emone betiti nipa entiafa nipa ho ba yira no apese ko bewuo na so owo bedwane sabre na abosumi num asase we the whole world no owo bedwane afiri so enipa ngu abosumi num abosumi num sa amemo nyame asem yenkoto pasem anya kotopo ni eba bebem so na neme eje da se poche se eba ena asase we hwe wo hia ba asase we so monta ba me ba mai we ni nya eyekwa mom ye hwe Yesu se ye kwati Yesu a da je ka ba yira Yesu nko no betima ye nipa yi nipa ntime mo nipa me kan fita che nipa ntime mo o ni fuko asha me ntime mo o so ntime mo ame aje Yesu yankwa wo se na emo de bi ni so ba te se aponko a wasiesie won ama okode Bible se emo na abasase Yesu no omo doso omo te se emponko a ekowuresis no mataba mu omo na so jeje kurika no sa na mo na tie daji ebeyetwe ntu da tawo bi ko ho wo de dare bayi a ne ase fiefo nyina me fiefo nyina na akwasi apafo Yesu abo ne beba na eho na benu hu se wo ni ba benu hu se akokosafo ye benu hu se yanko wo se na biribi wo muti so se sika kokko abotire Bible se emo na eba no ade abo no wo gina ho wo ne wo tentenpe abo ne gina ho a menu mienu abo no wo ne tentenpe Bible se sa paso ne sina pampam o ade bi sina pampam ate sa edan sika kokko abotire ayesa apaso no ene sina pampam abo ne hu rough hey wodifo enti sa dachi bia mani manso nyame yent abo benu moja ha wo de me makwan ti efi na ko maso nyame wo sa onim te se nipa nim sa fotie abo na oba no ho ya ye ka asorifo bi se eboa Bible mu kom ye pa Bible se emo na eba no wo banim omanim hu no ade se wodifo Kwasha nim ade se wusu anim abo na nim se menu mi anim ha abo no ho fa rough adabo na mo se dipa wo se wo mi ti se emanwi Bible se abo no emo no omu onwi enwi gomu bro se ema mojani na moyegu mutire so no sa na emo no nwina tie na wo se ti se data se ne se eguna no mu no a wode ba no mu no mi wode bo ho a no wo twu moja no ete se jata se ha asemo ayasebo ni woni pa dwana je wo kira nkwa ye go so hwe jimi ejimi hwe jimi so hwe ho ene efu kwa wo no ye ton fu no efu no mo mi 1 million efu 5 million efu 2 million oni pa ba je di ni wo Mesa mala me huni yancho me hu yancha me huni yancha me huni yancho me hu yancha bese ko ya kwajo bibi bo woni pa de ne nsa ba hye no na no abo ne nsa no ye minim se ne ba ka me sakra madwen ala Christopher yedi jimi no yasi ya kwa onat empla hwe nkwa yasi ya sum nyame o mo edwa nkrofo yerenom o mo agi nkrofo kunu o ma fa nkrofo yerenom da chebe jo amoni bo minu ye di adwuma hye wo sa wo gu adwuma no da chebe jo se
wo prosini a wo kuta case mu na wo nipa no nya boni bia na ototo na no a wo can look 3-14 wo said asrafo so ko Yesu anim ka chance wo wura adepa be ne nya dankwa wo se mamu toto obia no kwa mamu nya obia ha han mamu makatwa so mani enete saa me se enete saa bio babo na da ho no bio mu na he sa asebo hu no wudi so a eni se wo so ni so dia wo gira kwa ni mo na wo gira cash na do ho na abo no kutamu kwawo abo no kutamu bisa on kan ko de ha bibi bo asam kase besi mum yenwane ni yenye yakra nkwa wa wututu na nam shetugu ha anyifio akonya anya odi ani ajama wo na wo do sisu wuti konton sisu o na mu mabo amen na wo do si ha enepo de dia ban se anahifo no ade omo yen se ye ba ko fa police ba hwemo nti na police nti obi ye bone ko independent nka papa yenko nti abona wo ba na nim hu se wodi fu kwa hyanim wo se no o mi te se emanwi Bible say ni hu mi te se emanwi na wo se te se jatase ni se te se jatase no ankatabo te se dade ankatabo Bible say o wataban ate se o wataban ataban ate se dade de no so ontabam jejeje te se ponko bebre Bible say na tabam jeje se ponko e ko resi so omna se jeje no ade na wo dua te se kakantwere Bible say ni dua te se a scorpion edua na hwete e wo omdua no mu poison e wo ni dua na no enti di dua ko konton no de boa eche de on de siakaw na wontumi ene se won hawo enipa abosumi no Bible say emo na eba no omutumi e wode amam oda wode amam nyina ne se omuma ha enipa ma ti asase we so o metete abonefo abosumi num nyame be yi owu afiri ho owu ni asase so na wo so hene Bible say emo na eba no capture di obanim eye ebunu no mu obofo wati bofo ankasa di obanim yanko ofri di wo Hebrew kasam say dai abadon abo na ni hu rough what so di fu kwasha what say sisi he wusu dwane no wutu kana no wutu fan no boka no kutamu kwawo wo de kana ba ko hwo opa kwa fu onyina fa ti ba yo fam onya me yo fi asase so abosumi num bebe ba asem na si ya asem na si ha Bible so lo so no wonti de homo no akasa cha safo no obi awaso azem we de wa ma na bo ebuza enti yagopo be yu owu afiri ho obi yu owu afiri abosumi num no de hawa ba emo na ba no o be fe wi sheri ma ba na nimu ti se mimanim ne se jatase wo wataban ne hu nwi se manwi eti ba bia bakobia ba ogu dem ko obetu abadan Jesus Christ obaba ko to a che se bibi ba enti o se ya ahoboa ye sesi ya ye twe ya ofri bone ho na ye papa asa ne ma wurade asem traye mu se ne anopa odi amayi na wo mfra mu na o ka sempa ye me dempo se nyame amani pa bia wo so nyame bia cross on maso Jesus papa eda se etiefo se ne papa kae no tworo ne se ne waso no ontie ne odifo Kwasha eken eno ena de obekọ nkwaje mu hallelujah amen anopa ne tie ne se Nyankopon ache odifo Kwasha adomachede bebre Bible se Ewurade de amaye nti yenso yemfa anya dai yemfa ma me bajo odifo Kwasha oye empaibo e wakem asubua every Wednesday bia ukuyada anopa no otwe kopem se awia dumienu ebebo ana se donko ni apon amane ohaw kodana otaw sunsumu ni anisuo epacho fabra Ewurade Nyankopon wo wotumi na ni tumi esonsen bonsam de na okentere ne ho a atamfo entumi nyina ebenam odifo so okura bosu wewu a abosom ngotwe ebesimu no ye mpa abo afi bia na kase miensa okay and your tosu mienu ne ebe 7 days edu a ebe kam mate na wayi wo afiro haw ene wa mane mu enti maame entena fie ema bonsam emo te se jaskele ema bonsam entete te se kotebe dade ye tiempo se ba mo na me ate se osu nyame ya me otamfo that's right enti nyame asemu mu aseta ko hu osuro thank you enti ye to ye nsafrew se every Wednesday biabra na Ewurade Nyankopon behwew ye mra honam anim
oyi honhom de afiri ho no na honam mu nso de nyarewa no otini sei te Sa. minim ohawa eda wo so Yeah. minim amane a eda wo so ebia na wo de no ma meni kan enka aduro mienu a odifo de aba mountain so ho asem wie a ama kan asem ba ko de ataato na wadi so ama Nyankopɔn ayu odifo Kwasha de aduro mienu aba mountain so tambia me ka kire o ye fra ba ko gidi heba mixture ena nkunimdi heba mixture na ano ye ko asen Nyankama ase na ye ko ye no na me so me information center na gidi for ye ne Nyankama ase for eni komo kakra na maame be hwe nipa etugu ye so se eba beto aduru no na chese adepa ene ton ne ho Sa. uyo obi a 7 producer eya na wo nsa aye titiriti anase ebia wo nan meka say wafa o ya achia o kwa afa me patro wo hia gidie heba mixture ebebo apa ebema ho ato onsa ne onan a eya na esensen no ebeyi ni na afiri ho ama wanya ahoto ebra wonum gidie heba mixture no na ebebo awo anopa minim ebia na unipadua ni na aye ya untimi nsore general body being no utimi hu se how o pese wo sore kra kwa adwuma nanso wa ya o pese wo sore ekodwam enso wa ya me pa achew uhia gidie heba mixture kope bi sisi a ne me dan sisi information center bi e ben ho ewo mfikyire no ye di aduro no aba begu ho a wo ha wo ho ti se otis information center bi kasa no akoho wo gidie heba mixture ni bi okaso ni bi akatren se ko akemosubu anakofa bi begu ha na on se ebi ewo ha uyo obi asebe sciatica ena ha wo eya na oto asi etwetwon ebo wuruwure epraw ekun uhia gidie heba mixture aduro no eya adwuma te se nkonwa ni hia ne se obanum bi ni hia pa no me pacho kopebi na to nanom ne bo nso enye den ma memfa nkunimdie die no entwam na menye na memfa mano kasa emra wieye se nkunimdie heba mixture ebenwa yafunyade edwane because epamo yafunyade ema ho eto obi a yese oyemu atwa kuro unim se yamukuro ekum he se ekuro eto ho na mani a enumpo de se obenya haban bi ede ayeden ede asesra so ama na ayeden akọ ba se to yemu ebede no ohu se doctor nya ka kire o se wenya yamukuro pe for ni kire akemo subua na ka kire odifo Kwasha se odifo owuo ede ne nza atomizo na yifiri mi so ebra wanu nkunimdie heba mixture etimi ulcer papa ebe yi se yamukuro ni na afiri ho ama ho ato me pa kire ebia na yo obi a enye yamukuro bata obi wo ha ya na ne yam ebobom na ne yam ka no me pa cho otisa numbi se akwada one na da na akwada didi abro na so ntimi na ote ne ho me pa cho man nkunimdie heba mixture ni bi no na ebeboa no me pa cho yo obi a 7 prebiasa ubu didi na wanom na hangover achewo nkunimdie heba mixture n'enyini na emfiri ho bi wo ha tie so yaw intimacy so nkunimdie heba mixture eba beboa eno so nkyere se nom sana tambia fa yi hangover firi ho zanye ebekun ebegu oduma se ebesew enti nkunimdie heba mixture ye de abase ye de ba beboa wo uyo obi a 7 preduasa uyo oba ubu nsa na oyaw edi akire me paacho nkunimdie heba mixture n'enyi sa oyaw no emfiri ho cause eya na wa yase ewo te se kakape ehyewa ewo no eye nkunimdie heba mixture na se wubu nsa wo de nimpo de muja na makra eya na ba begina onsati obi de sa na te me paacho nkunimdie heba mixture ebemma moja na furo na ho atimi ato because a moja no e moja fin a wo se ba monten so no oba ho to sa na odoma nkoma eye no nti se wa anya ne sa
na ama ahwe ya na akwa akoda ne fibroid e de ama ne mpo se fibroid e da oyemu a penkunim de herbal mixture nanom ebe nna ne nyina ama naba ama ho ato aduroi enwuma eye de edoso ba wo de kotobi nanom na wonum wie a ubedi hu adanse ko information center bi a eben wo okwa achease yankamase aprade anomase nkurei okọ asene batabi babia kuro bi abawu bi ade ebi wo ho na wakwa akọpẹ bi atọ na ebeboa pa ama wanya adansidi ama ho nso ayeden atọ nkunimdi heba mixture eye drumu a ubodinya na amanfa akọha omontoma sanse adwuma eye no ebura adwen ene entiase so anopa yi mintuetu awaso bebere sanse mpanfo se asopa ohoi encha asemti se bia ope nyensen wonyem ana asai bra odifo kwa asha ho e wa kemosubo a uduru abisa akwada panyini obia bekyerɛw na nyankopɔn bɛnam ne so ama wo nso wonya sede sɛ ne odifo no ka kyerɛ ba ne sɛ afese meba no na sede ahyɛ wafunu mu ma no that's right obi wo ho so a odifo ono oba ne hia na nsuo na san ba monten bra ye wo adura de bema wa bema na koten eni kogumu a obetia ne saw na kyerɛ sɛ ɛde anigye ɛba fie ɛnyɛ nko a yade be ne hawo brodifo kwasha enche papa fa number ne tudwa na wona etie yɛn emfrɛ na ofra onka ne haw emfa nkyerɛw anase ommon anan na womra akemosuwa enye sika twitwire de bie ne agye bra na awurade be na modifo so ayo papa number ne yesɛn yo me number 054 55 9 50 70 054 55 9 50 70 eye odifo kwasha ne number frɛ no anopa ya sorry ye ya kotnas ya ye adwuma frɛ no na one no eni ensa so papa mawie ma afa mu de yo ene onse ya damasi na me hira mu pa yo Mr. Dako Presi wajo odifo wose da bia odifo metio pa mechia pa menunso bia oda bia ho ye ene ma mu nyina wajo mechia mu nyina mama vegan mu mechia mu nyina ana Presi kuma Mr. Kuma oja kwan so ono so mechia mu yenu na Presi fo nyina me bɔ mu nyina abaso mu nyina nyamia so dwenta mu nyina amen
Dr Kwasha no pay so what in Kano. Achim Esubua Better Christian Church and Odano. That and so na kupimu Achim Esubuan so. Heba Center. I Bojuma Wadre Achim Esubua. Ku Esie do Heba Center. And also ono eda ano. Pay unyame adomono amanim die the other four and the only abechu nyame asem and the PR so Goku babo remu aba come for a Goku see do Heba Center so at the amaye enti hunam fam ne huhum fam nyina no papa yo obodwuma wadre enti odehia ya lebi etete wo no ya lebi etete wo no na wo modiana do ni achemu ewo Goku asiedu Heba Center na odo ha nyina odo ha na akọ kwasu odifo maba ya lene etete me atete me ache matonka ne enemetu anamo odifo Kwasha na me benam ne so modern nindro a Jafa abefo so wanwaso so ai ninsuo de bi account na onsu benya wa yaresa nti ema na munya ema no ema na muhia wo no modia na foni echemu ho konso a na no hokani so eko unkwa menko asumumienu na momala na ma bi so a mo problem no Mona hokani so ehia na enso ni na ababonten no Dr Kwasha se otene tatahwe ti samna oti yenka no na do ni achemu ewo achemu asuboa okwa ode akora na behuna akora ketu akora na behuna ewo busa no ti anopai Dr Kwasha beguna bano ti bomodia na sutu ho anamo Wama ene yasusu ya 70 sasa ya dana SSA ova ya dawasi Disenia enra ye marketing manager ye Goku Chrome Africa na osandable as ahenkan akwaba that time hosting na sorti say open ikese pa bi 18 birthday na enei ene ebaso the legend about DJ mo a number 1 na see enye radio so there wa chita oba bibia easy the oko despite media there wa yejuma ho nyina OKFM TSFM LOFM sansane ba form ba sort FM ene die na hwibomu wa sa year programs head nyasam ketua opani ene odi birthday nanso osibi binti otu aheda obowa otu aheda kora ene nsuo no ebesu ene ena odi birthday nanso so otu aheda ono aka o eti branesen otu aheda kora ene behwu nsuo betwa nsuo eti ene na odi birthday ti adofo ne tiefo asi na munim de dada what I say seja o number so matrofon as we try to so not try to come operation so no wishing the ene eye branes the only bra I'm ready Branesin happy birthday and unshaw no more the easy yensre pa yensre
Answer ni yin kwa enye ize. Ni muti. Chalo pay. Kan efe. Dwuma fo ni mu mpendifo ni na. Se onyame onhira. Se ni awo ye na so anaye. Komsi wotu ahye da na enso yedi ama no. Eti onyame onhira o. Ama happy birthday. Wasan me boss nso. Remember wasan me boss. Ochia. Watene ho. Yini saying, funny saying. Nye easy. Ye kasi ye kana ho aseba ataje boboy. No nchira o. No adwen pa wo de maye. Bibia. Onipa otumi ma o depression nyina akọ. Depression pa. Nye easy. Beyin senkwa ya ma o besele ama nye easy. Bonshira onyo kesiye adibia hwebia ontine nim chiro mama onsanka antino baby obia na tia wa hwase bisu dimrika na twamu besia na eja ehunu kakra fa sese no nsia bebo nsia bo ani eje mama ya akan kasiye bo Musa Bishumogu. Sam radio. Birthday guy. No, ya Alaji one. Alaji Muntaka. Shefufu. Nina chese udim birthday. Mwishano. Koyima. Temensa. No, yeah, sorry. Pipi. Yeah, say ukum pipi and I say uko krembo. Yeah, minya. Alaji. Kapita Raman Sulemana. I say Suleman. Ununianum in Tanya Tai Debia Mutie, Chimodana Mo. D for Gideon. Benso Yachia. Papa One, of Grace Chapel, Ghana. Reverend Frank Cosin Cancer. And Mama, Pensu Yachia. Kind 93.3 FM, no size.